Mama w'akwaaba aha yɛ GCN page so me din de Adwoa Sekyie ɛna ne da edi kan a wode ɛrehwɛ me a mɛsrɛ wo na wa subscribe to my channel wo wie a na wode wo nsa amia bell no so wobɛnya notification ɛne saa ne news a ɛde bɛto bia wobɛnya bi atie anaasɛ wobɛnya bi ahwɛ ɛwɔ GCN page ha Sompa FM ɔmo wɔ dwumadie bi a wato ne din Adeɛ Akyeɛ Bia Ɛyɛ political talk show a Ɔman Hene Yaw Adu Boakye na ɔhosti program no. Na every morning biara ɔmo yɛ discussion a ɔwɔ ne team a ɔne ɔmo yɛ discussion no na ɛndɛ discussion a ɔmo yɛe ɛna baako ɛbɛka sɛ seesie no ɛhaw a Ghana asi ayɛ den wokɔ market a nneɛma abo asi ayɛ den afa no ne nyinaa ɛyɛ ɛyɛ finance minister Honourable Ken Ofori-Atta ne ho abufu nti na Ghanafo bi yɛ saa. Nti no His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ɔpɛ a, ɔnsake Ken Ofori-Atta na ɔnhwɛ how a Ghanafo bɛhu ne mmɔbɔ na wɔn a reduce reduce nneɛma titiriw paa wɔ market sɛnea ɛbɛyɛ a NPP government no wɔn ho bɛtumi ayɛ akɔnnɔ na 2024 coming election yi Ghanafo ato aba no de ama wɔn. Na sɛ amba no saa na ɛkɔ ne senya ade a ɛne 2024 breaking the eight no ɔmo ɛka no ɔmo nforgɛte. Na deɛ nti a ɔmo de nsɛm wei nyinaa ɛtoo dwa ɛfa ɛyɛ Honourable Ken Ofori Atta, Finance Minister, ne ho nsɛm a ɛtwa gu since last year ɛna Ghanafoɔ ɛna mpo NPP foɔ no ankasa bi MPs a ɔmo wɔ Parliament House startee sɛ His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo-Addo Ɛnsake Ken Ofori-Atta because sɛnea nneɛma ɛresi kɔ no sɛ ɔsake Honourable Ken Ofori-Atta na ɔde nipa foforo ɛbɛ replace no a ebia na nneɛma bɛtumi akɔ nkan because NPP foɔ wɔn se we have the man eh we have we have the men we have the men nti no men no a mowɔ no eh His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ɛnsake Ken Ofori-Atta na saa men no a mose mowɔ no momfa wɔn mmra na wɔn mmɛyɛ changes na yɛntumi nhwɛ deɛ nneɛma bɛkɔ. Since last year ɔmo aka his excellency Nana Addo Dankwa Akufo Addo sɛ ɔno de ɛnyɛ adeɛ a watie wabɔ me mfii taduku sɛ Ken Ofori Atta de nyɛ adeɛ ɔbɛyi ne ndɛ ayi no ɔkyena Ghanafoɔ akasa ho akasa ho akasa ho somewhere October November ɛba December Ghana ha yɛ hyehyehyehyehyehyehyehye. Fuel prices ɛkɔɔ soro high high high. Kyerɛ sɛ nneɛma no bo ɛkokɔɔ soro wɔ Ghana hanom na ɛnyɛ asɛm ketewa koraa. Dollar rate ɛkɔeɛ akɔ ɛ ɛ ɛtraa 15 cedis. Ɛho nsɛm bɛyɛɛ dagyaa wɔ Ghana hanom na adeade a Ghanafoɔ kasa, Nana Addo Sackey, Ofori Atta o, mpo NPP foɔ no ara because wɔn ɛrekyerɛ sɛ Sɛ Ken Ofori-Atta ankɔ a, ɛbɛyɛ difficult sɛ breaking the eight no a wɔka no 2024 wɔbɛtumi a break eight no. Na ɛno, saa nsɛm yi ho na wɔyɛɛ ho discussion ɛndɛ wɔ Sompa FM Adeɛ Akye Biara dwumadie so na wɔkyerɛ sɛ still no ara Nana Addo ayɛ n'adwene sɛ ɔnyi Ken Ofori-Atta. Na saa asɛm wei bi sii 2008 aberɛ a Ɔmanpanin Dada Kufuor yɛ President no, yɛbɛkae a NPP, deɛ nti a Ghana fo pɛ NPP asɛm bebree ɛyɛ ɔmo good policies a ɔmo wɔ. Policies no de NPP fo wo ka sɛ ɔmo nyi ngu ɔmo bɛyi agu hɔ. NDC fo nso de hɛ ɔmo de ɔmo bɛkasa saa ɔmo nfa policy baako koraa nto dwa. Na daakye bi ɔmo ba aban mu na ɔmo antumi anyɛ a Ghana fo ataake ɔmo nti ɔmo de kasa na ɔmo nwini anaa ɔmo anwini na kyerɛ sɛ ɔmo nneɛma ɛkɔ. Na deɛ nti a Ghana fo pɛ NPP asɛm yɛ ɔmo policies. Yɛbɛkae a ɔmanpanin dada Kufuor n'apɛn so ɔde free maternal care bae, health insurance, school feeding program, kyerɛ sɛ nneɛma bebree na ɔde bae but it got to a point a na Ghanafoɔ kasa kyerɛ ɔmanpanin dada Kufuor a na ɔnte because na NPP foɔ nim sɛ Ga NPP abɛyɛ Ghana yɛn nyame nti na kyerɛ sɛ deɛ wɔn de akɔdu no yɛka hwee ɔmo nte because of ɔmo de policies aba nti no ebia nneɛma bi kɔ kyew na sɛ yɛka a ɔmo nte ne saa nti no 2008 Ne saa nti Ghanafoɔ anhwɛ free maternal care a ɔde bae, school feeding program, nneɛma bebree poli good policies a ɔmanpanin dada Kufuor de bae because of ebeduu baabi na ɔdwen sɛ nneɛma a ɔde ama Ghanafoɔ yɛ enough nti na ɔmo kasa a ɔnte no ɔmo tu tiaa no 2008. Ebia nso na His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo-Addo gu so a ɔreyɛ yi nti no sɛ Honourable Ken Ofori-Atta wanhwɛ ne ho asɛm anka a, 2024 Breaking the Eight no ɛbɛyɛ dwa paa. Na yɛntie nsɛm a ɛkɔɔ so wɔ Sompa FM Adeɛ Akyea Biara dwumadie so. Soro but baabi a ɔmo nenam no. Akota wotwa 90 a wabɔn. But obi nya 96 nti. Ɔmɔn koraa. Yes. But obi wakɔ obi akɔto a certain people bi wɔ ne class hɔ. Very good. Ɔmo yɛ much more sharp. Ɛno no nkyɛn sɛ wabɔn o. Na wotumi twa 90, wotumi twa 95, na woyɛ twa 100, woyɛ twa 99, woyɛ twa deɛn deɛn. Ɛno no ebi a mokɔtwerɛ Mo nyinaa exams a. bɛnya A with asterisk. But yɛ ka bɔ mu a, the sum total no na obi bɛnya bi akyɛ. Obi bɛnya bi But mo akyɛ. nyinaa mo nya A. That's it. So hu ɛno nso so nkyɛn sɛ wabɔ. Nti Ken Ofori-Atta adeɛ no a wɔyɛ no, asɛ n'adwene yɛ ne sɛ menim abibifoɔ no a me megya adwuma no to hɔ no, me resign Yɛbɛka a sɛ dɛn? Yɛbɛka sɛ mabɔn ma nti manyɛ. No, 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 no no. Nti ne yɛkɔ school a, yɛwɔ ne ɔdi first, yɛwɔ ne ɔdi second, yɛwɔ ne ɔdi third. But even certain class koraa no, sɛ wodi first wɔ hɔnom anaasɛ wowe wɔ hɔnom a, wokɔ Wobɛtumi school bi a Ah! wokɔ akɔdi first. Obetumi kɔ di first wɔ school. Yes, ɛno no nkyerɛ sɛ wabɔn. Eti asɛ bibifoɔ saa su no a yɛde adwuma ma yɛn a, me apply ebi a saa system wei, ma apply saa nneɛma wei, ɛnfa. Eti mi de adwuma no ato hɔnom sɛ mompɛ nipa foforɔ a ebi ɔno no ɛyɛ ebi a much sharper na ɔmɛ handle adwuma no. Problem ɛwɔ ho ne deɛ he a Ken Ofori-Atta wɔda so te hɔ yi a, wote hɔ yi a, wote hɔ yi ade soso no, wɔde tentam a ɛntentam. IMF ne debt exchange program yi extend a na wo extend. Eti sɛ wɔ plan foforɔ a nka womfa nyɛ ka womfa nyɛ ma ne nyɛ yie. Sɛ Domestic Ken Ofori-Atta debt paa exchange now kɔ 31st January. Eti akota so wɔ biribi foforɔ a, biribi foforɔ ɛyɛ de boɔ ɔma yi ɛma IMF ade no sɛ IMF wɔn asɛ ɔmo to odin na ɔmo hwɛ yɛ o. Ah, ɔmo ayɛ se na ɔmo Ɛka Ghana de wɔ aburokyire IMF foɔ yi a, na mi bisa sɛ maame na dɛ maame Ghana no- sɛ wɔyɛ ehu yɛ mɔbɔ dodo. Maame na IMF maame no na adi anim G20 summit ne Na ɔpa wɔn kyɛw wɔn sɛ na yɛmfa ɔpa yɛn kyɛw sɛ bosea- yɛmfa Ghana ɛka ɛka nkyɛn nkyɛn yɛn yɛn. Sɛ aborɔfo no gye tum ɛwɔ aburokyire, yes, ɛwɔ aburokyire hɔ agye tum a, na aburokyire kan deɛ ɔmo de akyɛ Ghana deɛ no a yaboroboro bosia wɔ Ghana ha no a, ɛno no Ken Ofori-Atta di animu na ne wo kuromfoɔ ne nkasa Ayɛ na mo hwɛ bawee. Ayɛ bawee because ne approach no. Is it say the market has lost trust in him? Akota me say ma Ken Ofori-Atta resign ɛnɛ ɛna nɔpɛ yi a yɛte yi sɛ Ken Ofori-Atta resign na hwɛ ɛyi even nneɛma boɔ, nneɛma boɔ. Ɛbɛtete. Ɛbɛte aba fam. Na Ɛni one week what ɛna people ɛyɛ trust in the ne market ho space ayɛ no. hi, ne ho ayɛ hi, Ken Ofori-Atta. Ne ho ayɛ hi. Yes, and Ghana ha sɛ yadeɛ baako a ɛwɔ mu no, sɛ wo ho nya bɛyɛ Ghanafoɔ ahi a, Deɛ wobɛyɛ biara biribiara ni hɔ a wobɛyɛ yɛ fɛ. Ɛbɛyɛ Ghanafoɔ fɛ. Ɛnna mɛ bi a ɛduru baabi na president bi Kofoɔ yɛ wiase adeɛ nyinaa. Ne ho bɛyɛ hi. 2008 na wobɛyɛ ahi no, ɛmfa ho ne na Kofoɔ ka kyerɛ Ghanafoɔ wo na ade free maternal deɛ deɛ kɔ, wo na ade National Health ɛyɛ Insurance national health kɔ. insurance kɔ, Kofoɔ kɔ, mo ne feeding NPP foɔ mo kɔ. nkɔ school feeding kɔ, yabrɛ mo because amanfoɔ fii sɛ ɛduru baabi no na NPP foɔ fii sɛ asɛ yabɛyɛ Ghanafoɔ nyame. Nti afei kora de Ghanafoɔ kasa a yɛmfii wo nom ne yɛyɛ yɛ a ne yɛyɛ na ɔmo ho bɛyɛ Ghanafoɔ yi na Ghanafoɔ sɛ Kofoɔ wo na ade Yesu kora brɛ yɛakɔ, wo ne wɔn NPP foɔ no mo nkɔ. And Ghanafoɔ to aba tia yɛ. Ɛwɔm sɛ yɛto aba tia yɛ na ɛduru baabi no yɛbɛbɔɔ yɛn nsa ano deɛ, but yɛ enjoy because yɛn ne yɛ take saa decision no. Yɛsa bɛduru another point in NPP ɔmo abra bom in the second time a ɔmo aba abɛn mu, the same adeɛ naa na ɔmo fam. Akoto ɔmo nya ne ɔmo kyerɛkyerɛ no ɔmo ah, akota John Mahama yɛ president in waiting. Ah, akota na NPP foɔ no ɔmo gye tum sɛ 2024 ɔmo bɛtumi awi ni elections no. Ah, akota, except sɛ Asɛm kɛseɛ na yɛawo kan o. Akota, except sɛ obi a ɔnte Ghana ha anaa obi a ɔnfollow issues a ɛkɔ so wɔ Ghana ha, John Mahama nka biribi ankyerɛ Ghana fo. John Mahama maa Ghana fo policy biara. Nso ɔbɛyɛ 45% da hɔ. Ah, ɔwɔ 45. Ɛda hɔ. He is in a comfortable lead this time. Ɔmo comfortable lead na ɛyɛ adwuma. NDC. Ah, na akota the science ni yɛ clear. Yɛ ɔnyɛ easy saa o. Akota, yɛwɔ 2 years ɛwɔ yɛn anim. In politics, even one year koraa no ɛyɛ bebree, ɛyɛ mfie bebree a wobɛtumi de ayɛ biribi. But you are saying sɛ- neɛ Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ɛyɛ yi ɛne nea ɔmo kyerɛkyerɛ yi, biribi enu hɔ nom a ɛkyerɛ sɛ biribi bɛsesa. Irrespective of who leads them. Ah, wurade a na Kennedy Agyapong, Bawumia, Alan, these three key. Akota Kennedy Agyapong, Alan Kyerematen, Dr Alhaji Mahmood Bawumia, ɔmbɛ campaigning ɔwɔ hwan achievement so? Ɛnyɛ Nana Addo Dankwa Akufo na achievement ahokyerɛ ɔde abrɛ Ghanafoɔ, wobɛka ho asɛm akyerɛ Ghanafoɔ anaa? Na sɛ ɔmo nyina Bɔhyɛ bebrebe a mohyɛɛ Ghanafoɔ a asɛ mo na mo se moayɛ, but Ghanafoɔ no yɛn yɛnhu adeɛ no a moayɛ no. Mo na mo se moayɛ o, but Ghanafoɔ no nhu. Ghanafoɔ should see it. Ɛyɛ ɛkɔm na ama Ghanafoɔ nhu anaa? Ah, na wo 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 ma me ɛyɛ friend sɛ 1 cedi, wo ma me 1 cedi sɛ yɛagye kɔtɔ aduane di, na wokyekyere me nsa gu m'akyi.